na Ghana aban so obekoso na wode niema beboa ma tourism aya konoma mu no obekoso na waye fi say yehunu ne say tourism ho kwansa adwuma no ye de ani kokko no pa beboa ya me yensikasem atu empon kase no etwaso Maura hino wo achim etwereso na nabafo katechi Dr. Justice Efrifa Bosompem eni ede eto abanyi eni se obepimo nkrumu a wo akwansra bia eho no wono ehia kanopi wakui wo ho amanetimi aboa ama omanfo so abebo woni so akoma ne senti wono nkasa ahyase akanopi wakui wono ACB ewo ho nanso edumra wono ehia moa esanse kanopi wakui a wono esi pesa ho chichemu edusia de wono etumi ewia emu eduanan de ban etimi don ntuma bebo won demu eboa wonum a enso bebo momman yi akwansra wonsem etumi ejina brane yo botan dan bi si wa friend etre bakwasem bibiri wo so no ye beka no etre but then na enti I know one of the tourism sites ye wo abe ebo ho miensa won kwanta na se o baby no so ye be develop site no enna ye na batampa kwani akwa yensi oboye ho ban mu krom ha no ono nso ye pese ye na obi atenka enti ani aban no collaborations enema bi ho no ma ye ebi ne sa canopy walk eye